Game ni ba so na Kwame, issues wɔ, issues wɔ referees ni deɛ. Woka sɛ wodi wɔn akyi akasa a, Kwame, de biara no ɔmo ara na yɛbɛkasa afɔ ɔmo. Woka wa no na ma de bɛka sɛ wontumi, I mean, ɛnfɔto ɔmo bebree. Pamadi ba wɔn a yɛnfɔto no, wɔn a yɛnfɔ ɛwɔ sɛ nkɛ ɛba game ni yɛ discuss, but this same referees so ɛmɛ yɛ Kwame yɛn discuss game no. And Kwame, ɛbɛyɛ kakra no, yɛbɛkɔ efiefie mu ɛtua sika ama amanfoɔ sɛ ɔmo nsa mmra stadium mɛhwɛ ball, but yɛtua sika no ma ɔmo kora na ɔmo mma stadium. Ɛbɛyɛ kakra no. O wish doom ana? Dabi, atwerɛ nyɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ Ghana no. Ɛbɛyɛ kakra, ɛbɛwura fie mu ne yɛtua sika ama amanfoɔ sɛ ɔmo mmra stadium ɛmɛhwɛ ball, but ɔmo ma. Ɔmo ma still a ɔmo ma deɛ ɔbɛgye sika no kɔ ɔkɔ akɔdi ɔmfa nfa kaa ma, because you see, yɛbi biara ɛba fam, yɛbi biara from, I mean, playing body to the top, the, I mean, FA president, bibiara, Kwame, ɛba fam. Na wakɔdɔkɔ ne Accra asofo kubɔ match, Kwame, ɛnura yɛnhwɛ stadium ne yɛnhwɛ, I mean, on the field of play. Mmerɛ hoe. Hey. Ɔpem so. Kwame, Kɔtɔkɔ ne Hearts ni. Mmerɛ hoe paa. Kɔtɔkɔ ne Hearts ni, and you see, as of folk, Kwame, wonim sɛ Nations FC, Mr T, ɔmo so kakra bi bɔɔl na ɔmo last match ɔmo ne ɛyɛ Bɛkyɛm boy no, referee no sɛ waha ɔmo paa. Penalty na wɔ gt a Nations FC no. Waha ɔmo na ɛnyɛ penalty na ɔgye ya. Kwame, na sɛ penalty no mi a mi tie footage sɛ ɛba abɔnten mi yɛ hwɛ yie, Kwame, mɛtumi aka no pin sɛ nyɛ penalty. Wonyɛ referee, ɔmo na akɔ ɔmo course. Dabi, sɛ no nkyerɛ sɛ, Kwame, wonim bɔ a yɛnim hwɛ o, wonim di a yɛn nso yɛnim tie, nti nyɛ sɛ wakɔ ɔkɔɔ so na nkyerɛ sɛ woyɛ mistake a meyɛ nka na yɛhunu. Kwame, saa bɔɔl no so ɔmo nya 1 point koraa na nkɔmɔ san de aka ɔmo point ho aha ɔmo paa, but before the game. But referees decisions yɛ team biara benefit da o, team biara nso lose da. Oh no, Kwame, you see, I'm not begrudging that. At the end of the day, mini team biara fa na maka ama obi, but deɛ ɛsi na meka. Sɛ wo kanti na mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛba no refereeing decisions deɛ a, team bi a ɛwɔ wiase biara benefit in one way or the other. Yes. From ana officiating. Sɛ si a mímí ti a mi ti yɛ, Kwame, nka ma team bia, but the reality deɛ ɛkɔɔ so no anaa deɛ ɛkɔ so no ho na meka yi. Nti no deɛ ɛsi na mahwɛ no ana meka ho asɛm in reference to nea ɛsi yɛ yi. Mate, ma me ntie o. And you see, Kwame, wokɔ country biara, best referees ana ɔmo mu ɔmo edi anaasɛ ɔmo officiate, I mean, big matches ɛwɔ hɔ. Country biara bɛkɔ biara, top notch referees ɔmo wɔ, ɔmo na ɛma ɔmo officiate ɛyɛ big matches a ɛkɔ so ɛwɔ countries no mu. But Ghana ha no ayɛ frɛfrɛ kodi. Ah. Ɛɛ. Woka saa? Ɛɛ, Ghana ha no yɛ frɛfrɛ kodi. Yɛfrɛ wei kakra no, akɔdi match ne kakra, ɛkyina ne akɔfrɛ wei kakra ne akɔdi match ne kakra no. Sɛ na Madiba ɛɛka sɛ ɛduru baabi na, I mean, amanfoɔ koraa se yɛmfa ɛnɛ ɛyɛ referee ɔbaa na ɔkɔdi. Juliet Apia. Hɛ, saa mistake no miɛnyɛ bibio koraa da. Saa mistake no, a game a ɛbɛtumi akɔ so a lot of asset ɛwɔ Ghana, game a ɛbɛtumi di problems aba Ghana. Yɛde games no edi agorɔ, yɛde games no di agorɔ. Game a ɛba so wɔ Ghana ɛtumi mi ahwere nipa deɛ ɛwɔ hɔ. Yɛde games no edi agorɔ, yɛde games no eto kyakya. Debi ɛne kwasi edi agorɔ koraa wɔ such matches ho. Kwame, ɛnɛn na nneɛma akɔ fam o, na Kɔtɔkɔ ne Hearts mpo game na ɔde referees num bi sɛ no ana ɛkɔdi. Dabi, wode problems bɛba, wode problems ɛbɛba. Ɛkame ayɛ sɛ de biara no yɛnsua adeɛ from deɛ atwam no. Nneɛma ɛkɔɔ so a ankɔ yie, nneɛma ɛkɔɔ so a ɛkɔɔ so yɛ no, still yɛnsua adeɛ mfiri past no ni ahwɛ the way forward, because Madiba, mímí no nya adwene da biara da sɛ ɛne ɔmo bɛ protect ɛyɛ referee Daniel Ayi. O protect ne sɛdeɛ mistakes ɛwɔ hɔ, mete aseɛ, but on a normal day, o performance no will determine who exactly you are. Yes, wobɛtumi ayɛ genuine mistake, nipa bɛka, but it doesn't mean say o general output ɛwɔ game no mu no was poor. Debi, nti ɛne sɛ de Daniel Ayi ne yɛn firi sɛ ɔwɔ Ghana ha sei no, Kwame, wɔyɛ top notch referee baako a aka wɔ ha sei a ɛwɔ Ghana ha ya. Why not yɛma no ni game no, yɛma no ni? So what if wanyɛ mistake na ɔdi game no so to our standard a anaasɛ to our satisfaction a? Ɛno nso ɛ. Zuba, menka sɛ ɔmo protect no. Ado one to me point. But ɔmo sɛ ɔmo protect. From ɔmo point of view and kakra me mate. Sɛ he is the best. And just like oko beebi na the football, say football asɛm na yɛkɛn. We protect our best players for our biggest games. What they make say. So to their mindset no, they think say Daniel Laryea right now they fly the Ghana flag high. Nti ne AFCON VAR Daniel Laryea. AFCON qualifiers, Kwame, nye Daniel Laryea na ɛkɔ. Ɔno na assistance ɛna ɛkɔ mboa. Nti ɔmo suro sɛ ɛne baako na ɔbɛdam no. Sɛ ɛyɛ na sɛ ɔtɔ fam a wɔn yi a ɛbɛbrɛ ase na ɛsɛ pidi bi kɔ ɛnɛ yi sɛdeɛ wɔkɛn woyi Daniel Laryea a na ebi a kaafo afɔ Zuba nnɛ sɛ recommend obi hɔ na bɛ recommend no. Mi deɛ, mi recommend obi a. So it is the one that they have, so let's wrap him in cotton wool. Na ebi a sɛ ɛsike ebi a Karela ɛɛbɔ Lagos City sa, ɛne deɛ sɛ Agbena, oh, it's not the best o dem meka, but to them, that's how they feel. Minka be defend it. But you see, Madiba, so clearly we failed as a country in terms of football and let's say your sports as a whole. Sɛ baabi a abɛduru ni deɛ, then you are failing, because just a referee, one referee per se ani ɛwɔ wɔ Ghana, Kwame, ɔbɛfiti ɛyɛ CAF standard anaasɛ ɛpɛ obi amina firi Ghana akɔdi ball ɛwɔ outside Ghana na yɛ referee baako pɛ. Nti no si ebetumi ahyɛ do nana bɔ anaasɛ abɔ ne ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛni ɔnkɔte ntɔ deɛ a, then you are failing as a country, because referees a wɔ Ghana ha dɔɔso. Ti yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ yɛn ho sɛ yɛntumi mproject other referees ɛnka Daniel Laryea ho, yɛntumi ntry sɛ ne yɛbɛyɛ nneɛma yie na saa referees a wɔn nso gu akyire no, Kwame, wɔn nso at least kakra kakra wɔn bɛtumi adu ɛyɛ Daniel Laryea standard. Nti de biara no yɛbɛkɔ aba na match na yɛbɛ discuss wɔ ho na referees ni mmom na yɛ discuss ɔmo abɛyɛ center, I mean, talking point ɛwɔ ɛyɛ game ni so. Adan na ɛwɔ sɛ ba saa? Adan nti ɛna ɛwɔ sɛ ba saa? Because one, Kwame, referees dodoɔ naa adrive a lot of supporters away from, I mean, going to stadium so ɔmo bɛhwɛ matches. And again, clubs na nkasa nso no performance ni, Kwame, adrive a lot of supporters from going to stadium. And again, wohwɛ FA foɔ no nso so nneɛma, teams na nkasa nso nneɛma wɔn yɛ na, Kwame, ɛno nso adrive a lot of supporters away from going to the stadium, to the extent that dodoɔ na ɛsupport ɛyɛ clubs na asɛ Ghanaian teams no, Kwame, abɛɛ problem. Ɛno nti na Mr Timi kaa sɛ ɛbɛyɛ kakra no yɛbɛkɔ afiafie mu akɔtua sika ama amanfoɔ so ɔmo mmra ɛmɛhwɛ bɔɔl stadium, but ɔmo mma na sika no so ɔmo asɛ adi. Medase. Because yɛnhyehyɛ nneɛma yie. Nti de biara no yɛbɛba no na games na yɛbɛ discuss na yɛbɛ discuss referee. Na Kwame, wosusu sɛ referee na sɛ na kɔm de no? Ɔna ka kyerɛ wo? Ayɛ na ɔnka nkyɛn ba na kɔm de no. Nti wontumi nhwɛ obi anim nka sɛ kɔm de no ɛsi am ti ɛkɔm de me ana ɛkɔm de me? Wana wo deɛ, kɔm no nti nfa ma. Ah, kɔm de na wohwɛ masa, dabi dabi, wo deɛ afɔ. Yɛn mpene kɔ ama ɔnkasa sɛ. Ah, Kwame. Dabi o. O masa, dabi dabi. Asɛm a woka sɛ ɛkɔm de referee ni deɛ, Kwame, wone referee ni bɛ kɔm ne yɛn yɛn ne ɔmo ka. Ɔmo sɛ ɔmo si wei na ɛyɛ ɔmo part time adwuma. Kwame. Eh, dabi dabi dabi, ɛn deɛ fa mi mo dabi. Hwɛ na part time adwuma nti ni full time adwuma yɛ wɔ baabi no. Ɛna saa ɔde sika no yɛ de tua ne ka na Sɛ ɛde yɛ a wei bɛba Kwame so ɛne odi ma- ebusua. Wei bɛba abɛhyɛ mu. Deɛ nya? Wei no bɛba abɛhyɛ mu. Ɛbɛ bɛhyɛ mu dabɛ. O sɛ ɛn deɛ ɛde yɛ a ɛkɔm yɛhyia. di obi from Genesis ɛkɔ through the last part of, I mean, Bible no, ntua ne kama ne nkɔdidi ɛma ne ho ntɔ no, ɛmirika koro ntumi ntu bi, referee no. Kwame, woni week sɛ dɛ. Ɛmirika koro ntumi ntu bi. 21, me- Ne 21. Oh, for this season. Week abɛtwam na last week abɛka ho. Emirika koro ntumi ntu bi. Nti ni baabi a wodɛ Madiba na wo ka sɛ yɛbɛtuma, yes, wontumi fɔta no bebree, but you see, ball no kɔm yɛ duru baabi a ɛwɔ sɛ wowɔ saa scene no at the right time. Na wɔn ɛkɔm de ne ka sɛ wɔdi gari ana ɛba wɔn sɛ ɔsa. O bɛ gari. Ɛhyetɔ ɛna afɛ ne hwinim kura ɛhyetɔ dodo. Kɔre. Hyetɔ ne dabi bɔ. Ɛkɔm de referees no nti now no wontumi fɔtɔ wɔn bebree, wontumi blame wɔn bebree. Ghana. Irrespective of sɛ, irrespective of sɛ ɔmo bɔ di mo nkɔ fam no, ɛtɔ bi so a wontumi fɔtɔ wɔn bebree, because ɛyɛ na Madiba yɛkyi ɔmo kan na so ɔmo sika ni half mpo a, at least no ɔmo sɛ ɔmo performance n'ankasa no yɛ na ɔmo nya ade. But this is the case a Sika ne ma. Sika ne ma, Kwame, ɔnyɛ Performance nso dɛ nyɛ. Ɔnyɛ dɛ. Na sɛ no yɛmfa nhyɛ performance o, sika na ɛma no nti na ɛyɛ ama Kwame ɔmo sɛ ɔmo de didi mi a Ne ne saa mistakes na anaasɛ ɔmo yɛ saa nneɛma ato ase, then wobɛtumi aka no fully sɛ ɔmo nyɛ na ɔmo nya Na adeɛ. Yɛn hu mmorɔfo no referees na ɔmo nya na. Kwame hɛ meba, how many times, sorry, how many times wate sɛ ɛsɛ La Liga efie ɔmo ka ebi a 10 weeks a yɛn ti ɔmo ka? Ɔmo hɔ no system yi. Mɛnkɔ ɔde yɛmbra ɛmbra Africa sɛ ebi akɔ ayi Ethiopia, yɛde ɔmo ka 20 weeks. Kwame, sɛ yɛ ɔman yɛ sɛbi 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 yɛ serious as a nation a, ɛni kwan sɛ ɛma wei kɔ so da o ma kontira. Hwɛ, wowɔ babaa na Kwame wagya babaa no ama no atena fie ne odidi anɔpa, wie anwummerɛ wɔtɔ iPhone aba, latest one aba, ɔba wɔn ɛhyɛ ntaare kamakama ɛba, wowɔ bɛ wonim hwee. Kwame, wo saa parent wa fail as a parent. Ɛnɛ referees no, ɔmo yɛ adwuma bɔ. Kwame, Ghana ha, the average public servant etua ne ka sɛn? Fani sɛ otua four, etua ne ka 4,000 bosomi a wɔkɔ ɛyi Volta Region ɛba ho bɛ baako na wɔde ne kɔ North, Tamale ɛbɛ baako, Karela ɛbɛ baako, na ɔbɛsene ɛkɔ Accra. Kwame, ɔbɛwie sika no sɛ ne bɛka. Mate. Ɛwɔ abusua. Ahuda Foundation for Social Services, fashion department.